No cry mama nsia. Wanya Mike se kade hawo. Ti meka ne pain say Kofi Asante ko nwa assembly de no kure ni nyame anim ni wa fa mamre na mamne kwanso. Some time kese. Kan kan kese se. Me na nane amankrati awu a odi kan. Wanka. Wo se wabora wakonta abaso so wakonta no mo kwa bibia kama. Me o sa hira me tu emi nyintu. Se kontre nyi bibi mfiri obi ho a kuro no mpe kuro ni ye. Me na nane chire di abo. Me na nanom de firi asokore kwa chichi Berekum man. Miri apanyi ni dance bread daughter amankrati awu a otosumi no. Sumpa a me na nanom de sum Asanteman ene minua. And through me, but therefore, Chileti abo Asante a otosumi me be to aso. Otumfo animonyam a odi ahye me mabusu ya ni Berekum man. So frame me anopa awia anajo da so misori ya de. So frame me na me dama chichirewa otumfo matunta kese. Ikodu kumasi ya yese nkwara ukasa hey ukasa hai uya be ho adanko dada do na pressure bi na aba no so no de yesa Abusafo mema munyina kwaba embra Nyansapo TV so because Nyansapo a na waje me so se sane ne badwemma kwanso ene so yasen de ehia ye bedi nkomo foforo de se ne fata na edika mesel subscribe to channel no like share mo bibia anya bi enhwe comment section wo so nkomo ayedie no ososo wo ho akwanya se wo so kira wadwen e wo ho e ma no e kama wadaroma adwenkyere de te se hwene obi ane ne de te nye ne ntokwa so wo kyew de no obi so ba kyere ne de ni nyina akavu ana ye se amadwumade no aye kama medin ane oba ye suama yebo a enne dan so me ne comfort black power na atena se a ye bedi enkomo e ba no Asanteman mu a ya mamre ya mane bibia ekoso bia ya na ye ntiase bia no ye ba comfort ho no mu a na dawo ma oboa yen kire yen ma yete yen ho ase pa na nam de sa nim de na dwa no ta bibia so ba no ho de bia isa wa bere yen na minim so mre yen so internet so ya ba ye ne comfort be di nkomo na wa kire yen foforo so se ne ne minum ye bebom na ye sua de yi wadawo ma ye mom ne ma na akwa ba ne fa ne nkomo twe ni nyina no ehyehe so nana Inyaba. Emo akwaba. Ejoshua. Bibia boko. Jama da Roma. Nice one. Ejuma so kosen. Juma boko na nsu na yiri fa me baby won kan. Oh, nkana nsu yi. Ah, omo ka fra. Ah, are ho so be ne den. Bibi den te say yes your man mu. Afi bia ye TV ma afi we den da no ten. Nsu so nya na jun say eja. Ye kasa nyina ni asi. Nya na jun say eja 20 say omo nkofo be kire omo. Na oba wias won say June July enye fefe. Nye fefe. Brampon eto June July. Brampon to boso me nwatwe o. Te boso me nwatwe de na wato. Wato ntem. Te ne masasa. E be yira form. Nana, ye mo hwi ni nko Berekum wadawo ma. Ye ko dey. Ani gi abe Berekum se ko dey ho bi. Ani kodi nkomo kakra wo hono. Press conference bi akoso ho. Ho. Eni edi ho nkomo. Kontomre case. En kontom wo hu bi no no. Oh, kontomre case. Ani sa friend say kontomre case. Enko baby. Enko baby a. Oda. Country said near fa jai na kontre kura no ne na akonwa sem kontre wa anu bi wa akonwa ho. Oh. Kontre de so do obusuam. Kontre ni anu. Na kontre so onya de hye. So waka se ne bonjo so no on ti. Na bonjo so ye hwan. O so hwe kwan a. Wa ji bibia o mfanko. Kontre de osim sei. Dia ka kontre na o ka. Ha wo sei, wa ba manhye de bi. O ba bi. En na oba wa maka de ha no. Ya man Mike na o se de ye wura kwame Asante ye yi ni na konta. Se na konta no. So wa ni nwa ba. Si kwa kwaji bibia o mfanko. Uzu se waji bibi. Ana de wajire ye sere. Ujina manhye na wo se nipa no ware wonu aba wa konta. Maka bo muko ye bibia. Uwie oda no ho adanko dada do. Akwa atifi akohunu nsu asa aba na afo begusa. Bisa. Ghana yemfa adwene nkɔ ne ma bi so ye onipa bi wo ho a se wonyi bibia na kuro no mpɛ ni yi o. Se kontre nyi bibi mfiri obi ho a kuro no mpɛ kuro ni yi. Kontre se wonya 71 years. Se wonyi. Obi na 71 years na ede. Oh wonyi 71 years e top road. Dabi eyemfie. Esidai. Dabi. Enka nyansa hu. Enyini nka nyansa. Dabi nyini nka nyansa. No do fun fie say. Ye wura kufu ado say. Obi wo 90 years na ho den so ni parliament o. Dabi. Enye se onyini ye ntia fa ko parliament o. Nyansa na do ko parliament. Nyansa na do ko ahemfie. Nye obi ya na o se wanyini ntia na se nke be sam kokrafo be bi da kuku ahemfie se wo monyini.
yɛmfa nyini nka hwe asɛm be pie firi wa no aba no e ka nipa bom so obi bu afukura etofom ɔmo sa ne dom kɔ parliament ɔmo kɔ ahemfie na nya wo apese kurobo na wo se Berekum ahini nsensem yi hyase ye ho country wo video bi mu ana se na demonstration se na country hyase country hyase ne na nyenne ekosi sen ma hwe ne video bi o se o ka se esi hei o ka se esi hei sa video ya ho ne na wanu duru hei nyam bia country wanu duru hei ano no bedwam ya da country de ohima ekwa na akọ bi o ohima ekwa na die na die chire ohima nkwa wo nkọ da bi na ohima nkwa obetima ko sihine country sihine country sihine o fe na ohima yi atrankonwa ne de akere mu country ofuru abusuam so otwa hemfie ka na nche so ya de hie o se Berekum ade hye e ma ye Berekum hema 2 months o ma ya media video mo me ohima na nkasa no ye ntwa oba prusi so metwa de prusi so tiase so within 1 month ohima we ne tie ne manfo de niema nkoyie na ne manfo de betu nanim no wa ya so patie ne manfo ma ne 2 months or the 1 month aye adwuma no o se ye boy ensem ma no na nya mo de park akin totobo oba park so oba himfie Asantehene buza ne se na omo ba sere akonwa na we so na ewura omo ye tre edi hu komo kora wa asa ne ohima onye aboka omo ye trepe no wahwe mo yidie se fata wo so ya kire kuro ohima so nko asede so na eyiye na wona bayi to me kubisa kontre se onye me ya adwen na ya trankonya oyi wia no de abekire o biato ano ye de bibire wana dabi ye de ma ohima ono de biato akọ no ho obesere akonwa ne bi oyi wie de oyi no ye de na bekire nkonwa agina tum ye de na kire wo man no oman agina tum ye de na ko traditional council oman agina tum otumfo ho ye last ni twato kwa enti o so ayi wia obeso ayi kire otumfo ye de bekire otumfo no so ayi wia ye last mu nyina wafa process ni nyina na emu se ofo sa process ne no ba na Asantehene so ne nya adwen wo mpe na wo mpe no Asantehene ne betumi du obi beba ka se we mi mpe onko na betumi ka se wo mpe enya wu country na betumi reject obi country bi no betumi reject obi e wa Asanteman apart from yewura the press conference ye kwa kenken kwa ebia na bibia koso ebia no waje obi sika na wa promise obi na ebia wo ye sa mi ye na anye ye ye obi wa himfie fe ne gig ni gig na bibia ebi na wo bo no sana ya ebi na country bo no ebi na country bo na so wetimi ji obi sika wo foso se o me kuma ma me dia ko be ma na o se ebia na waje bibi it is alleged de ebia na waje bibi na bibi na waje no so wanya ho adwuma so sa ade ade ne ko enti wo be foso be keka nsem bi na akwa de se me kan bi na anye yi na o si hey wo ba man shi obi pam ye ma o mic ade no bia obi na wanka no hwa abe na unya oje mic na waka papa bia o mba ya me bu me de ani die ma me bra fi kuro no wasi oje akonwa no otumfo bujanse empanifo bujanse wona hwa na be wasi me wo fani ne wo fa bo ne kwa adu ankasa bo ne ho fa sinachi wo bo ne chi kire ne se obi moto kura waje ne ho nkro ba e wo yewura ni de waka ye nyina wo ka na waje mic wanka hwe uwi akotra kwa yesa je se okwa he ni we o ma video na obi tia no ya ma o mic kama wi ase nyina nte die no ba man shi obi de ye o say ohini senior ba ya esi wo manhie na otusu se nko meba no ho no ma ade dwanto aba se hwe ho amra no ho papa yo papa otu na te nkora ni na so nko mudi dwanto aba na nka ogitum na so ba o sensie sie fie wie ya wontimi nko manhie so kwa ma me nka se chiro ma me nkonwa sie ho ebi na papa no nsi hene da ayesa busu panyi to park wonya yi da sie si hene ya ohema yi obi a no ne atrankonwa ni oyi a ne da be kira atrankonwa atrankonwa anya ntumu a ontimi mfa nko manhia atrankonwa anya ntumu ontimi yi nkira wo man no atrankonwa anya ntumu a ontimi mfa mam traditional council ni nyina wa fam ebe ni o to for area na traditional council manhia na wo konti so on fam wi da bi o Berekum atrankonwa no Berekum atrankonwa no wo hene mam ka chemchem manso bi aba ho a yensiesie wie o ani akaka bo mansa na okodi hene o wo hene ne de ma no mu no so be kan bom obedia die ni wia na wakama bom na nyese yanko kam bom wia ansa na wa kwache de ope na what you tiri mu po wa prim wutua di asem na be ka yensi hina di asem na be ka wo kontro bajatum aden wo ko ye na ye ma ne mic no wanyi wo hene na ama so wo hene wo fa ma wo nwuram wo yesu no mo no kwadu awenti enjini ntu enjini ntu aden wo mo no kwadu kan hwe ka se na konta no so akonta no mu ko ka bom ma bibia kama eduru tam se ye be shine wa ama o toto ayampe a wa chire na wa ma bi no bi asma no wa ma ne yansi ana
Se ne hu hia ke baka temfa ko hema na amabie abusua panyin na amabia ke baka se monkofa abusua panyin ene o hema mfa ne mra na abusua panyin na ho o hema agina ho wafa process biam uwi ava ka se obonyo so ko uwe poison na o he video no ko ahoma so bisa na se kromo ahoma ni ho ahoma wo ho ya nko se ne ho konfo e masa da bi nya de sa yan sum obi mfa ne nkoto aminem ne nna ne ho meka nkyerɛ sɛ wunnim amana kora wakotom so wan wasum na to aminem sɛ wokɔ manhia ne pam wa yama o mic de na sɛ wo ye na kwa na me bebi sɛ manhia de jojo nipa wo hɔ ana manhia de wagime be jojo wagime de be jojo hwɛ na wa ye kwesi de akɔ hwehwɛ mato kɔ bobo mato anyojo o sɛ asemi hu o de sika eba Kumasi ebe da hotel 4 days odidi asemi achieve o pese pepe yo eba beton mpanyifo anim se be on be kan wo hu se no kredie anya dwuma wo manhia na no kredie ma wo manhia ya ma ne mic ya ma ne mic ade no wanka se wahini we ayem se we ayese wanka nkyere yewura ko na no so ko bono ne nipa do se kre ne nya mic e wo tumfo anim nye nipa nyina papa yi mo onya ase na adwene wanyina gana adwene wo ya ma o mic bi ha wo de na untimenka se me fa ne se wa ba ha sei na wa metome na wo ba me nkora ye wa yakaya de na maba na wa ba manim na wa ka wano atum na akọ na akọ tena se ko yen sankyerefo nhia ma wunyimi ade na me ho wan kan kyere na kora ye wa de wan kan mantwene nim so ka uwi akọ akọ se manhia no kora ma manhia otumfo ama mic ye mu se mo mbo ya nyina se ye mo mic na wanya mic se ka de hawo wan kan wo se wa boda wa konta aba so wa konta no mo kwa bibia kama uwi aba ye ho adanko dada do na pressure bi na aba no so no de ye sa we enko ba bia wo ena menye wadwene sɛ otumfo si akonya wie na woni wo de kokɔtɔ wo otumfo na atwe manso nye ohene no otumfo da ne na atwe enti kalu hu ai ono otumfo so de be kokɔtɔ na so ba ye ntem hu a ono otumfo na enya enye ohene no wa me asante wo so ya wie o so ya wie ya gazette no so yo po hu mpe o oyo ohene ne hwe de konti ka ye sɛ ade ne process e fam o se ya yi no wo Berekum awie a kyerema omu nyina gina tum ama sumdua ba wo hono no wo se Berekum fo na etena sesiesie o masam ni kwa so bi firi baby e be sese Berekum fo so ni bi le wo so firi baby wo bi ho na be siesie o masam mo na se ma okay firi manhia na eba na me na manhia siesie mo mu nyan siesie o siesie nka mo mbo mu a manhia siesie asem o se e bi adedua kire bi e friend se ntam ka bi bamu a na be duru manhia o mo na makɔ yi mo hene ena mo de na fa process biam last yo tumfo ena mo de na ba last ne kwa de ba no tumfo so wo mpa wo mpe ena oba ya na otietie na o se okay se mo yi na ba na se me fonso bi ena mo se me check e me hu fonso bi a wo no enti wo nkodi a wo se wo mpene na wo mpene tunai ena no ka se o se fa asokore mamponso so he no wo no ena so aseche ne sa de tin o se fa mo firi wo ahono mo firi no be ko tena ho Berekum o se we na amfa ho na amfa ho no be je ma kana na wanka ya ni nyina na time no kita mic no masa na no wasam a meti wei na me yire no na cameraman achi wa kwaye onya doa ye be bo no na akoduru manhia na ye se me nka de ma ya so cameraman de ontimi nya sa oye madamfo me yire na enye na akoduru fi a na makoye nsanjo mo se me yire de oye me yire nya minyimi masa obi esu na ni wa o wo ha wa kan ye nka bi ma wanya kwanya pidie course bi anya bia no otumfo de asem ma committee no otumfo tim biara da bi no ni ho mo nyina no ko ye no se committee fo tietia wo ye wo ne ma ye nsem fata ajama ye wadom ya piepia nkonwa daworo ma wanya mic e wo otumfo no face to face wan tim anga hwe wi akọ ye nsanjirefo hie mu na wi be koy senko be bia ebi na faluk na de bia meka kere ne se obi a wo faluk wo si wudi akonwa 10 years wo nyina otumfo ani mu kasa na awro mpabo na awro mpabo aye hene nya hene uyu na ba chire akọ ha wontuma na wakasa wayi na asifam o se uni adembo david na wakobo Farouk din die ene se Berekum nsemi yakọ ye se sampa de ibi ana o sa na be ye mpene ya pene ye mfani so ne ye be se so mo bobo mo ho akọ na court se court ne ana edi akwaneba na edi akwaneba se Farouk so mpe se edi asem no Asanteman mu ha se open neutral grounds ezo bebi obi e Farouk ye boko de waka ne ne ha na kuma so ade no ono na kuma so ade nti ye hwese na no so babu kaya na woro no se kaya of kaya woro no te na batizo aka so ne samaja fra na ekon na oni santeni na ekon o so pass sante mamu ha no pen open neutral ground mfa ko South African
Da bi South Africa na mo bo South Africa for e boyen. Yen san fan go ya. Ah na ya mpisi ni ministers ye. Ewu ya nkase na nya ho ne de ko ye. Nti amamre sem so yen fan South Africa. Se ho no pe. Okono okodino di mema. Na ya man kotokuru mu so ya kire jaji no bedi asem. Na jaji na man bia me na kotena. Asem na yere. Asem na yere. Ka sem so do bia ni de kire. Omga se asante ahensem na ye nkola asem ka ho. Masa. Wo na ba kire de ope. Na wo nim de ope. Ene se ka ba Americani. Masa wadi wanya mbra asem na se nyame aye wadom na se wakopie court ahwe so na gina court ne kan asem. Kan asem boko. Na nyam ze na mempe ha na mempe ha. Yen kan sa. Aha ono na de asem no ko ya no obi na ni ko ye. Obi na de wako di nyana ba kire bia ope. Se wo pese wo obi apɛ de ka no nko sanma na ba bia wo ope. Se nka wo mumu na ade ko. Omfa nko ma Japandu ana wa gadugu. No nko sanma ni pa no. Na wo wa obi ade no asama awa. Wo se ba bia ni pa ndo ba no mpe ho. Ati ase. Na okoye yi ni we. Koye yero sampa. Nana no anga se sampa ompe ho. Nkoko ye ni bebi foforo. Umpe santiam de sampa ompe ho. Ompe ho so. Ebladi ankofo. Na ye hwe konti adwuma. Konti adwuma nkasa ne den. Kontri. Ye nsua de kakra. Kontri ne de ye ka kontri a. Kroniti. Kontri. Wo na oda ho. Tu fi obusuam. Ye wade hia nkasa akonwa ne yomodia. Yomodia. So, ayete se yesi obi mrante hene. Ewo kurum. Ti yesi umrante hene wo kurum a. Eno nkyere se otimi foro hene akonwa. Ena kontri untimi mforo man hene akonwa ne dada biara da no wawu. Enti kontri ho na na abetra. Bibi e ba ye bia no ufa mu bi. Wo ye won sentwerefo nhia mu ansa na wo ba manhia no. Wo ba ye no ya ma o mark se kade hawo. Die no mo ye ya wani nye hu. Because mu nyina mo ka ho bi. Mu ye kuro no, mu nyina mo ka ho. Na emu mu ntimi nkyere de wo kontire wo pe no. Kontire ntimi nkyere obi wo nkodi ade o. Dabi. Kontire konwa ne ye pre ana. Na de wo chemi na sama hu se kontire busuankon. Kontire busuankon. Jase so a. Jase wo busuankon. Cheche chami wo busuankon. Bia nkon. Na adeshe so edi akonwa no so nkon. Esonkon. Enti yen hwe se otumfo bonkum hene ana otumfo nifa hene ebetimi akase obafuro otumfo akonwa enye yie e mana adwi ho sa na emu makonwa na sem no ba mu nyina moto no ma kire mo adwene ya kire adwene wo Berekum ya be kire adwene wo Kumase wo ya ma o mic ka de hawo wo si bibia ni ho na e wani je kura se wakonta na de akonwa na ma no mu ko kan bo mai bibia ni ho afedi de bia dia de bia e tetan ko sai kon ko sai kon tetan fa kwa ma mbofo na de ekoso asundwe betima ba Berekum beba ahweni ya yi ni betima atena se na wakase komu nyina bomba beba na ni dinu kwa hwe kwa Asante Asante fo na kuro ni omu dia to betima koma bomba obekoma o mpene na uko Matias ya konwa de ma wade o pese wona ne kan bomba ba onye careful hene no onye careful adentia na de nipa wase na konta ne ye gya ogina manchia so gya bia America de o se yeni say nipa woni ne kan manye ye ena bibia ne obaye na wahimfie wa papa ne be support ne da to no so ye careful to hwe na onya ye ontunu ye ne mo so na otunu Matias na ye de si wada ma do be kan twato e wo Berekum ne sense de metimi kan twato nyina ne se ye be sere se yesua de o man Ghana mu yesua de sante hene onsi hene ena watu hene na emumu no yenya de usi hene wia ono na ye last sante hene ntimi nsore meka se mo fa ni personal sinkodi ade ma me dabi yen hwe omo sante hene tu omu nyina omo ankasa konwa sofo na bo omo charge okore otuma mo betumi na nante a ase na na mu ntimi a yen hwe mo kwan so hodi okoton asiye oshim ono ani nua ba na bo no kwa adu yen hwe asafo hene ono ankasa ne konwa sofo na bo no kwa adu ye won krofo bebira nyi sante hene ni tu wo wa konwa na bo charge enti ye besere enema na ase sante hene omudi akonwa ne ba wie na sante hene so gitum wie a na mo ba ye mo ho se de sante hene na asi akonwa eye mu na mo yi mo akonwa sofo na mo amako yi nipa mo ne bedi ade na mo de na fam process na ye fo omunya yi ni wie mo ne be di kan akonkonwa so nkonwa so be gina tu mo wie a na mo na traditional cancer ase na traditional cancer no mo wie a na mo de na be kire otumfo so no otumfo ka kire mo nkonfa ne ko kire kuro no wie a mu wie a last no kuro ni gini tumu wie a afa na oye wa hene o se kuro na anyi wa ntumu a wuntimi ni hene wo bia so kuro aji wa tumu enti omo ba menhye no otumfo so mo ko yi a mo fa ne kire kuro no mo kire kuro no mo be swai
kuro no mo nyina kire kuro no wo so ya kire kuro na wie bibia ankoso sa tam na friend nsentrefo nje mu ne we se mo so mo kosi mu de ene ekuru ne ka mo ye kukuru na mo so mo kukuru obi enti se mo so mo so tumfo si ya ba wi a wo so ntia se na wo kuro fufuro be kokosi de no wo hoi no so nkoso no nkonko gasete onkoso ani enko gasete ne hade okota chima ya kuro no hini ba ko ha ntom so munye ba ko ha enti so officer wo kuro bi wo ho de a na se kontre so akiri ne kuro dia onsiri hene na se kontre si hina ati ase ya o munya sa ne mana mo ye no ase tembia ro mpeso pento otumfo black ase do otumfo nye na me ya na ya me ya wa ahemfo no bi hu se san sem ya kontre kan ahemfo mbeto wa kire mo mani party ase otu na tegu nkrofo ani ase de oba menje ya mana nkasa ba de o kire nyina so no omo tan otumfo so agye tum so oba menje ya mana nkasa enso ma oje mic ayewi a producer fa ni video nto so bia na wo de awrafi na ma fo no mo mfa nto ne mfa de o de so comment ya ne ha ne hwe ne ma ne mic asem o kan ye ene social media nti na me ade ba kwa ma ne gisante hene ho ne se ono udi asem no mfa nkwose ba bia o camera nyina wo ho ye ma o mic bia na baka na obi anti na o ka asem ye ma o mic dia na timi kan ye dia ade na timi kan ye wo bo obi kwa adu ade obi ya agotran we say hi say swai ho ko na wo so ho manhia wo manhia no ko bepe de enti wo a wo so anya 71 no wo so mboche obi manhia na nyam bia de no obi beja free wo manhia obi anya hwe free wo so ti ase ni ye na ehia so ni ye na ehia konya de obi anim se konya sem ba obi atimi fa akire kwaji sika na me de be ma wo na me ka bia ma ma ye sei ankwa ma mo nyina maka bom da chi bia na kontre busa wo se kontre betima fora konya we da no wu ensi enti menya ho dua broni na meye ho se de ase de obi aye wade bi aye wo ye bi a wonti bi da na akọmanhia no ya tea na wanyini na den masa wo ye den aye 6 feet kanokre na nya 6 feet ntwantro wo ye twantro kanokre benya 6 feet ada won kanokre na nya 6 feet ya ma o mic se kade hawo okura wa ma no mpo no kura sante ni buza sa de na wa ba ama wo mo ye se wo mo frɛ wo fon so watwi wo nyina nim afi wo be ye ho se de ase obi atetea wo ada na obi atetea ma mic wanka se we tia me kabokwa du ana woni so du Berekum to bi ntimi nyo hwea o da bi anya de sa me na wose anya de sa uti akonwa so wo twantro akonwa no betim no wadi ndi am obi o te akonwa so enu kwa to twantro manukradie ani wakwan wa manukradie am later bo se akonwa na kama to fom na fe wo bre ya fa no kran kasem no bi anya free so ye nye ma bi sa ase de dipa na otumfo nye na ba manhia na obi ahunhuna wo na obi aye wo seye de no bi ya ma o mic se de wonti ase bi aka na ho kwa na yehunhuna ya ma na mic so kasa ana ma mic ne to si so dabi ana no bi disika gina ho dabi na camera now so afi wu ya se obi ahunhuna de de tete na fa sa video ni mla na ono aka sa na video so de ma na mic no kan no wo gina otumfo anim ana ye sore so konti asem o kan ba kwa mi camera ye afie o si injunction o bri injunction e ba beto adi se wadaroma injunction se na wasere Jashi ntimi sacha ni mamu Nyansapo peja openya Asante senzi nja na yankasa no court ntimi nyasa injunction e dia o mo de to so say odi ade na say aboto omunya makoma nyanto omuyamu asem ye sese nwie aha pepe yo mu susu se pepe yo nyama ene ye sisi wo mo so so o manhia ntia na o ka say region bi nim nyasa se manhia o sese region bi na onim nyasa se manhia 16 ranges na wo sa me na me ka kiro region bi na o so onim nyasa se manhia o tinyanche ne nya adwuma okuru be so obi se njanche be ye adwuma ma ya kokot na chese akogina wo na chese openya ayi na Asante ese di na si ade so ye yi na kese na ye de woro mpabo na woro atade gu be gina adaka mu na so be yi nsem ano ye wi na chese ye de se ono a na ye de manhia ono a na ope bebi afa na de ese na ye de ma no ye sa ne be ma nchire wade court nsensem mu country ndimi fa na kwa me Asante nkokoto ntimi fa ne nko na country tin de na ira anya bi na ko ntimi ira ana na sasi bia ira ana ni kontra ko nyobia jafiri de na nka woni na Asante pre no de bia nipa miensa a wahema bobo wo mugin ena wahema na de bia wahema twusu no a edene ba manhia ena bia manhia se onyini ntum na wahema ase de ono ana opede a te se de ofenso de ye ne dia wahema konwa bebo na de wahema twusu no kuro na gina tum enkonwa sofo agina tum manhia gina tum ozo de ne kokot injunction se injunction ka de to so mani nsuaye eze to so awie
Enti odi njanhye ko tote mane ngase njanhye ko baby a ade njanhye ho asem na aka oh kontika fra njanhye ko baby njanhye minim njanhye kura wo ka njanhye ne ade njanhye ade sa ade ne yekoso no ye I said the ta wato so say enkoso kosi se be ka ho asem awie no entimi maso ade so na abaso yi se njanhye na mnem se ntina na mibisa sa ade ne be me pega ohe na gina nche ani am for contempt nkochi menhia for contempt nkochi menhia okay na me ade ba ko ya na me di Asante lawyers ho ya won se Asante lawyers Asante lawyers bebiri okogumanhia ahefo ho lawyer ne ma wo na do de sika dwa confident na chini kronya professor buka Asante boya jimi ana hwe mami Asante nyimi yo tinka lawyer fo no betimi mu no sem bekyerɛkyerɛ ne mamu na nkwafo ho mu jimi ba na maka manu atum so lawyers akase wo akufu ado kura so timbe cheche akufu ado no be president na yotum for lawyer no so yotum for lawyer so ye woni me bebere ho a wasem baba kan be sekire kan kure kire nipa na nipa mu gya ntoro no mutugu nipa ani na yemunimsem na wakata ma gya bibia ma papa no na bibia won krata Santihene obedi ade nye na ntina obedi ade how many years ni 26 years ekun be no ba ye wakun onkunku bia enkrata na nanam bekun ye nsase a omukonji ye kuro omukonji ye nyina ho nkrata wo krata na wo kan ni krata ni piesa ai se me kura metimu yi court bia koso no mani ya age de sa awurade a beka ho asem chire so sa se sem ya o se me na medi hene na me ye che ya na me fa ni se me na nan bekun ye age nsase we nyina to ho enti otumfo de akonwa ma na adi akonwa na emom kuro ni nsase ne ho nsase sem de me won krata e kire se be na na bekun ye court no da ya kim no otumfo de kuro na mo afa na emom ntimi nton hwe nsase ne de eni fa krata be ko du court fa krata e kire se na betwen manso bi edi asase bi to ani dini wo so ba kokura mpie so ti ase enti ye woni ma bebere bi wo ho na se woto na wo ye se otumfo aka ase ma wi e na nye otumfo nkwa na aka ho e sha ase firi Berekum e ba ye Santihene anyi obi firi manhia se kokodi Berekum akonwa obetimi enso wo anye ne sa wo se moa kromofo kura aka kire wo hema ne se ye ma 2 months ye hia hene wo hema so tie ne mabunu se da bia de mabunu na chichiri kuro ene ma ba wa ye o ma sede amomo aye o ma pede amomo ayi o ma kire wo man kuro ne wakoso aye ho wantima fa njansen bia nkoto so afi na obeso awie na ye kwa kazete na afi na so wompene awie be kwai njansen nko be ya nice me wuro dukura nko be bia na jansen Matias na what me wuro dukura nye ne mfuji kwan na ye begu afata na twia ye behwe me wuro na ya akra den so ayira fa na kumase enti wotu wana se wotu so so twan aban a asembeto enti wotu na so twan jansen nko be bia o aka na eduru o sa bo be wu opere ayeka o dragi asem na de akwhye court te wonye ntire fa ma de du enko be bia wajo bi adam di onfa nkona mfa enye Matias enye na se okura waso awo de kama omo so a ewura kwa be Asante se no mo so guguru obi de no guguru na nguguru enti ono so nko so aye no ko sa cha on nchere kontri so konti so anche enti no nkana ndumai kana ntu no ntane be nkana ntu amfa okay akonyadie de meka kire mo hene ba ko no se akonyadie de sa na eba ba ko nipa be taze kura ba ko ne bedi ate se bro nya duru na papa akum na ndwie opere ho kura be do ni me o de setie ni papa ba wi ni nyina enti ha ho so mo pro mo mpo nana Kwame Asante ne ko nana Kwame Asante wo so na ni soye no so kura ye me fe keke ono kwa na soye wetima bu otumfo ni be 3 times ansa na wo so awie wo so otumfo o kire sa mpane papa no no che omu soye no mo ho popo se ya otumfo ni de bobo ye nice one na no so anfom o so ya na efe ba ku be me kodura e ye bise adwuma o ba ku be me nhia o si na ewu an se me frem na me chia me trom se kwa me yin frem o ha okay ahun popo so otumfo so ya hwe na ni mu hwe otumfo do hwe na hwe na ni mu aka de yanka o sa pressure ne so wa akora ko kan ma me bibi da otumfo do so ya hwe na ni mu da hwe na ni mu kura ni juwa ni kura bi o me ma de yefe so na efe efe na hwe ujani pa do nim wa ye bibi awie asem be 2 minutes na no 2 minutes 1 minute impo wa no fuma asema to camera si so nyasem keto ho edom nyina gu obe ma kora yira atam kora se wa broni wuro no kora obe ma nsore bibi anya djuma o obo didi bibi anya djuma
Awusia. They are not born when say, Usha afrani mua. Na ona na usha ya obidi na de so fast no boy wura. Na ho ho mawura. Ama osa kokodi no. Na ma mbula no. Yes, I wow do nipa de akogina untimi. O bani abo. Ehu. Enye easy. Nana, ye na was. Awusia. Ye na mose na ye fancy ha say. Na nhye na hu ni sa no. Ano den. Ye ni wa agoroza. Enye easy. O ye comfort kra na jeje wani mu a. Was be. Wonderful. Aduru bi anka dem o. Sase na anka sa. Uwura mu nko ade bi anya adwuma. Ena obaye o ye bayfo ntimi bamba. Ntimfa baye nwura. Obeka gate. Nti o kon tumi bi anya adwuma. Bibi anya adwuma. Bibi anya adwuma. E o manhia. David manhia do beduru bi anya adwuma. Ena nye de open na yo kana manhia o. Nye de open. Otumfo open na okan. Okan. Ona Asanteman ye ne dia. We yo dia na. Open no okan. E yo dia beje. Me say otumfo se me fa me tim na kura me nyasem bi aka. Na sa wo koro. Tetene na dwane afefe de ne ahantanti panyini ka asem kra na akura yi anu. Hwe. Ke ni ho. Santene was me fa me tuo nimle me kun we na me ko ya me bo me yiri tu ansa na me kokun. Ya wo ne ka yo ge kura ka se bontu abebo. Da bi. Hwe. Na bo na ho yende wachi. Na ye na se obebo. Obebo. Na ye na se. Nti manhia de nya do open na binya. Yes. Abusia, ede mu nyina mo se munya adaje na mo hwe yen biti ahyase besi se bere ya edi nyina e ba wi wadaroma comment section wo ye wo dia e na wo che wadwen ya ma no aye kama edi ya mamre ho nkomo a e bia na so bi kire wadwen so betime bisa no ho na afi ye mere pam ye santena se bio a question na bisa ne abo na ye bisa ma no nya ho ntiase ama no aye kama na wo subscribe to channel no so aka ho share so mo bibia enye bi enhwe wadaroma yemfa ni nyina si e wo ha medin eni oba ye suama ye bo me ne comfort black power ne ne day so yesantena se a ye di enkomo fa ya mamre ne ya mane ho ahinsie eni won sensem ditiri ni Berekum ni aye koso na kan bebere ene de achintini se de akuru so e wo Berekum bia na ye kire din ade ba ko je we mu nyina ya brabo bo konkonsa sa ngom ne trendy yo nti nyana kwame asante country trendy no trendy bi kra nya bia hwe trendy no ade ne koso Berekum o ye si hine o eni mko po hine hwe sanity okay na nyo mo hwa na beti obi ante o se fa ni nyina nsi ai do ma se ya brabo konkonsa ya do ma se o mdo mu ni wa ke bere di asemo obi se ya kra mu nyina Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya